yɛda wasese yenya pani sɛ dɔ firi mu nyame ankɔyɛ sɛ yɛkɔyi musuo bi ansa ne yakora no wɔwu atɔ asɛnni ase a ɛnyamesomfoɔ ɛnɛ ɛgya ne kwae ɛfiri sɛ wo so nipa wu ne yɛnsie ne yi a ɔpɔn ba ɛwɔ mfasoɔ yɛsrɛ owu so afiri yie wahyɛ yɛnimonyam ɛwɔ ne sie mu a Jesus na asɛnka wɔ den mprempren abra yɛbɛkɔ amu ho ne yɛkɔ bie ma agyamfoɔ bɛgya ma abusua deɛ bɛyɛ musuo ɛbɛyɛ basabasayɛ ne wuyanka manko no onyame paguma yɛ Ghana man nyinaa yɛde hyɛ wɔn nsa adekyie nipa fira kyikyiri bɛnkyɛɛ ɛde hyɛ ahodoɔ ɛbɛba sakra wɔ no kurodwe mu deɛ bɛyɛ akwanhyia ama kurei abɛnyɛ dimbɔne onyame paguma yɛ deɛ bɛma abusua no magu ase onyame paguma yɛ ma wo kurokuro tumi ne nsa no mfiri wɔ soro na bɛfa ɛyɛ nyinaa domum na nyame ma biribiara nwie pɛyɛ na animonyam ɛnyɛ wo asafo awurade odia wo na tumi kura wɔ wo na wiem yɛ wo dia yɛsrɛw paapa ɛpa wakyɛw yɛsrɛw ɛnnɛ sɛ bɛtumi a kama wiem ɛnte bɔkɔɔ ɛmfa ma yɛn na sɛ yɛwie biribiara nka wode nhyira bɔsuo agu so ɛwɔ nkonimdie mu yɛnim sɛ woka yɛn ho nti woyɛ alpha yɛde wo hyɛ ase a wobɛdane omega awie Nyankopɔn wode yɛhyɛ aseɛ yi wode yɛbɛwie hyira busua hyira mma kyekyere wɔn we ma munya nidasoɔ ɛnkanka okunafoɔ yɛsrɛw bɔrekyidɔm na wɔn sɛ woka wɔn ho nti no wɔwɔ adeɛ nyinaa abusua Awurade nhyɛ mo den akurani Awurade nhyɛ wo den ɛmma Awurade nhyɛ mo den wɔn pepa mo ne wɔn musuo na Christ ama papa fa yɛ mu ku career the summer baby welfare for a man number kuna we are near Bompire na ye konomasa atwas no mama yentie and cowboy near Shannon so yes Ramara so bread do so call her hello a bread do so call her no her ye penina or da and pemua the so and more pemsa will be challenged the phone be trying picture yes and tis a baya and two suntudia na ha nti wo kwa fa phone show botom so ehu so phone kura na di wura ho a ye beje pate mu da ho ye sramo a ye momoden se nya wadwen se wodi phone kura akọ nti wo kwa fa phone si odi kura na se kire se wa wadwen so peso kotwa wa hwe a phone nsa nka bio sramo a we fe mama ye nyom Onyami abofo ni ukro ye wane ukra onyami abofo ye onyami abofo ni ukro ye wane ukra onyami abofo ane ugo fa unkodra sumje yeni ukre Onugo fa ungo drasumje ye wahine onyamia abofo ye onyamia abofo ni ungro ye wanukra onyamia abofo ni ungro ye onyamia abofo ni ungro ye wanukra Onugo fa ungo drasumje yenya ukre Onugo fa ungo drasumje ye waina
Yini tata fani godrufie. Yini tata fani godrufie. Wasra imamo. Yini tata fani Imamo. Wasra imamo. Yini tata fani godrufie. Fanuko. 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 Yini tata fani godrufie. Yini tata fani godrufie. Yini tata fani godrufie. Yini tata fani godrufie. Yini tata fanu godrufie wasaimem. Oh, yini tata fani godrufie. Fanuko. Yini tata fani godrufie. Yini tata fani godrufie. Yini tata fani godrufie. Kwano wane betumi afaso. Onyame kwano wana befaso. Kwano wane betumi afaso. Onyame kwano. Odofu Jese wabuya. Jese wabuya. Jese wabuya. Azana. Odofu Jese wabuya. Yase Jese wabuya. Sana wafaso. Yadamose anche na yeko yakwa ko bie amunu so bisio panyini obeye krado no odi anim de yakọ mayentie nkaboyi ne yenhye no so se efiri ha na yekọ ko bie amunu so a yebesere ayekofo ma ni nyina efiri bisio panyini ho aba se bom kopẹ rak ye de bepopa fa mepopa nkunwale so nyina famantie sere ho ayekofo ma ewo bataye se me kama baawa no eno mo wo fie nyina mpe ntomago nkane saa na yɛmfa mɛpopa kunware nyinaa so kama titiw ne ɛwɔ yɛkyi ha no mesan asisu bio ebire du ne ɛma kwan sɛ kɔhwɛ ɔpanyina ma wadwene mu pɔ sɛ wode wo mobile phone ɛbɛtwa mfonyini ɛwɔ hɔ anaa wode bɛtwa papa no yɛserɛ mo woyɛ wadwene a wo phone no ɔnsɛ nka nti ɛmfa phone no kora nkora ɛna biribi akɔ pɛ mo sɛ fatwa yɛserɛ mo a ɔma pɛ ɔmo a ɔmɛtwa ɔmo foto ɛde ama ɔmo nyinaa bio edu bra a yɛkɔ akɔ bie so no a asafoma nipa num pɛ ɛna ɛkɔ bie ɔsɔfoɔ ɛna ɔpanyin ofiri district baeɛ ɔsɔpanyin John ɛna chief deacon Kofi Asante ɛna me ɛna yɛkɔ yɛde aka nyinaa si amodi na serɛ wɔ atena se nkraba sɛ yɛmpɛ sɛ nipa no bɛdɔɔso bebree ɛwɔ hɔ nti yɛnhyɛ no so ɛma yɛ ɔma yɛ nyinaa yɛmpagye mu na ɔsom adi nkan yɛnsrɛ ɔpanyin bi mu maba na ɔmmɔ mpaeɛ ɛma yɛ nyame ma ɔman mu mpaeɛ yɛwɔ atumfoɔ ma de wase papaapa anɔpa yi akwanya a ɔma yɛnyaayɛ na yɛba a apata yi ase na ɔsom adi kan a yɛde bie yɛnnua sɛ John ɛmusuo yi no yɛnyɛ mu kyɛfa wɔnam ɔsɔfoɔ so ahyɛ yɛn nkurane akyerɛ yɛn ama yɛhu hia sɛ yɛde nyamso mpatra aseɛ na yɛde bɔ yɛn bra na yɛwu akyi a yɛnka yɛ papa ama yɛn yɛde asɛm yi hyɛ wɔn nsa sɛ gu sunsuo wɔ yɛakoma mu nanso aba wɔ ha no no ho ɛhu atomfoɔ yɛ sɛ serɛ bio ne aka sɛ dɔm a ɛfiri akyikyi ne bɛnkyɛɛ bɛ nyinaa no wowa wɔn benkum ne nifa na fa wɔn bɛka yɛn nsa asomtwam ma yei ɛnyɛ krabɛhwɛ na awieɛ no ɛmfa anuonyam hyɛ ɛma wo din biribi wɔ hɔ abɔ nsɛm asiesie na de bumbɔ ne basabasa ɛbɛba yei mu a Yesu nti yifiri hɔ ma yɛn afei wɔno asomdwe Nyankopɔn a wohyira obi ntumi nnome no ɛnhyira yɛn nyinaa yɛnya akwan baa ha ne yɛwɔ afiefie mu nyinaa na ne dom mu berɛ a wɔde yɛn ahyɛ aseɛ no
awie pa anwummerɛ dura yɛde aseda ayɛyɛ ne nkamfo ama no Yehowa nhyira yɛn sɛ yɛbaeɛ wɔ Yesu din mu nti amen. yɛntena ase nti abusuapɛ yi berɛ du sɛ wobɛdi anim de akɔ yɛsɛ nyɛ abusuafoɔ no nyinaa na ɛkɔ saa mmere nti ɛnyɛ nipa kakraa bi na asɔre ma nso nka ho nti yɛyɛ nipa no musom nya anim kwa no yɛ du a ɛyɛ ɛwie a na afei akwanya no abɛda hɔ na yɛkɔ berɛ a yɛkɔ yɛtwɛn no wɔɛfɛ mo nsantoa anwomtoɔ no so man Israel ye woni pe se wada ye nyane akwanwe fo we pe wo ni pe se wada nyane wuni anu bisawa oni pe se wada anyane o ye woni pe se wada nyane akwanwe fo we pe wo ni pe Sawada nyane okwanwefuo bisawa wonipe sawada anyane o ye na manu baswa na wonkwa na obakro akwabadi boye ni amanu baswa na wonkwa ubekwe uyipe ngojawa amanu baswa na wonkwa ubekro ye amrano baswa na wonkwa na bekro wontafo gojawa amrano baswa na wonkwa ubekwe wontafo gojawa amrano baswa na wonkwa ubekro kaimeo Yedi kaime wo kwa jefia kaime wo kwa jefia kaime kaime wo kwa jefia kaime kaime wo kwa jefia kaime o wadan kwa yedi wadan kwa suru wa kro den kwa Suwa okro denkwa wadenkwa suwa okro denkwa wadenkwa suwa okro denkwa wabubonu enadi abubonu yo nyena di abubonu wabubonu yo nyena di abubonu wabubu Jọ́nyẹ́ náà di abobonu, abobonu jọ́nyẹ́ náà di abobonu. Ẹ̀bẹ̀ kan bom, yéèdì ẹ̀bẹ̀ kan bom, ọ̀ṣọ́ ní àṣàṣe ẹ̀bẹ̀ kan bom. Ẹ̀bẹ̀ kan bom, ẹ̀bẹ̀ kan bom, ẹ̀bẹ̀ kan bom, ọ̀ṣọ́ ní àṣàṣe ẹ̀bẹ̀ kan bom. Ebeka ọsọ ni asase ebeka bo wafirenu o enadi wafirenu yo first afọ afirenu a no first afọ afirenu wafe yo first afọ afirenu o wafire yo first afọ afirenu o ana wabide ana ukoni ebuwa ana wabide ana wabide ana ukoni ebuwa ajasibra no be mawahu mejana ana wabide ana belana ejasibra no be mawunkuni midiana ana belana kwani abu
Ajnagwa na milikule Yahweh Ajnagwa Yahweh my friend Ajnagwa na milikule Ajnagwa na milikule Ajnagwa na milikule Yahweh my friend Ajnagwa na yari ye Ajnagwa na yari kure awe Ajnagwa ya wana mafrafwe Ajnagwa na yari ye kwa yene sigwaso awe ene sigwaso ye kuro Yana zigwazu yadro Yana zigwazu yekro Yana zigwazu yekro Yana zigwazu yekro Yana zigwazu yadro Yana zigwazu yekro Yana sikwaso yeko yana yevyadi anade yevyadi anade yevyadi anade yevyawa yodini vye no yiniwo yevyawa ayede yodini vye ni ayiniwo adwe sana yevyawa ye yodini vye ni ayiniwo yevyawa ayede yodini vye ni ayiniwo adwe sana yevyawa yevyawa di anade yevyawa di anade yevyawa di sana yevyawa yedodini vye ni ayiniwo yevyawa ayede yodini vye ni ayiniwo adwe sana yevyawa yedoni vye ni ayiniwo yevyawa ayede yodini vye ni ayiniwo adwe sana yevyawa yevyawa edi sana yevyawa edi sana yevyawa eko sana yevyawa yedini vye ni ayiniwo adwe yevyawa ayedi yodini vye ni ayiniwo adwe sana yevyawa ayedi Unyanka na Yesu inanya. Brava unyanka na Yesu inanya. Rasa John unyanka na Yesu inanya. Brava unyanka na Yesu inasa. Unyanka na Yesu inasa. Manini wukuro ina Yesu inanya na wana nabra. Ania unyanka na Yesu nasare wana nabra beho nyanka enyanke nasare wana nabra beho nyanka
Jerusalem, Jerusalem, ya kwa yadia, ya kwa dida, wadia yadia ni, wadia waueni, osa hini Kristo wadia klo, mama yenko Jerusalem, onya sare ma yenko dida, ya. Mama yako Jerusalem, onya sorry, ma yako dide. Mama yako Jerusalem, onya sorry, ma yako dide. Mama yako, Yagwa yedai. Yagwa go dide, yagwa go bose, odi osu ni wo, odi arewo ni wo, odi adeje ni wo, odi ewokom ni wo, odi esika wo, ozo Kristo bega yewo. Mama yango Jerusalem, oni asale ma yango dide. Adam nana, susu tete asasi so, menfa wonsesi ubwa ubeyedai. Adam nana, susu tete asasi so, ever wonsesi ubwa ubeyedai. Adam nana, susu tete asasi so, enenu wani ubo. Oh, to a bed. Adam nana, susu tete asasi so, menfa wonsesi ubwa ubeyedai. Mempre baby, uba ubeyedai. Adam nana, susu tete asasi so, menfa wonsesi ubwa ubeyedai. Wawie na jume. Adinyi na wawie yo. Wawie adinyi na wawie ya. Wawie na juma. Azonyi na wawie ko. Wawie azonyi na wawie ko. Wawie na juma ogoge na nemre mudia sonwa. Ogoge na nemre mudia sona. Mini wunti ashane soyacha. Mini wunti wona mani wuya. Wawie na juma ogomna gota osai menu. Hemi awa. Ya mucho. Yesremo yesika bia mpake wo school nanimu ho yesremo a wa ka bia wa pake wo bia no ontumfiri ho yesremo yesremo wawie na juma ogomna gota osraimo hela wa kwa ogomna gota wawie na aje wawie ogomna gota nekura wa kwa ogomna gota osraimo no wawie aje ya ogomna gota Ebra wako ogomna gota osraimo no wawie aje wawie ogomna gota
Negro wako woko bunagonda wasra imanu baye aje baye woko bunagonda Negro wako woko bunagonda wasra imanu baye aje baye woko bunagonda Negro wako woko bunagonda wasra imanu baye baye woko bunagonda Hemna woko bunagonda wasra imanu baye baye woko bunagonda Yani kwa woko bunagonda wasra imanu mo aje baye woko bunagonda Negro woko bunagonda wasra imanu mo ye baye woko bunagonda Negro woko bunagonda wasra imanu mo Aviena woko bunagonda ahimani mo Hemna woko bunagonda wasra baye ye baye woko bunagonda ahimani mo Asa woko bunagonda wasra imanu mo ye woko bunagonda ahimani mo Hemna woko bunagonda wasra imanu mo ye baye woko bunagonda Hebla woko bunagonda wasra imanu mo ye woko bunagonda Negro woko bunagonda wasra imanu mo ye baye woko bunagonda Hebla woko bunagonda Azabali ma odongu ni mawu. Bejani se. Adamu majen tumane. Urban Voices. On va toi somewhere. Hello. The Pamacho FM mics now. We are beginning on from my name from to them. The Pamacho, the cinema will be unfortunate right inside the hall. What the phone we are on my budget. Wi-Fi for no microphone, yes, and me and Sabakuni and Saka come you. To their own honor, Oma and Sanka.
Hello. Hello. Yes, Mama Paki Cars, school day anymore. Mini Faso Hay. Yes, Monko too. Nina and few of my Sisia. Yes, Epacho car number GN 4744 Kebebu a car na ensa stick above on the Srema Mommy to floor my Obia Unica free or Aka and Unqua.
Esremo. Rush your mommy, mobile. I'm sorry. I told you anything I'm going to say, I'm going to do.
Esema obi amfani phone enwura inside. Mo amoko akɔhwɛ emu no mo obi amfani phone enwura inside ho. Odi wura ho asojafo no beje. Yes, Lamupa, hello. Kete fone anyonkrofo munye di na mutia kakra. Kete ane nyonkrofo ya sama ne krofo kakra ma yen. Yes, Lamupa se wu wo a ene wa bi se wu ko twon fo mi bia wo ho amfa fo bia nko ho wura mu no so na wo ko yo ese ye pesa kwa mo ba tira chiri fo ha wura mu na wo ko yeslamu ma obia nko ye na woni asoja fo no enkonya wo ha yeslamu o cha no sisa pa ba si bi na obia nhyele nso sɛ wura mu a manya wadwen sɛ ukotwa mfonini ɛwɔ hɔ ɛmfa wo mobile phone ɛnyɛ attempt bia fa nhyɛ okokoso fa hyɛ wo bottom ɛfam sɛ wo pɛs afa hyɛm ɛpamokyɛw pii sɛ hyɛ wo bottom ɔsoro a asogyafoɔ no bɛgye ɛpamokyɛw pii hyɛle nso saa paa ma yɛn wura mu so a na wa kɔntɛm na obi so anya kwan aba bi ɛpamokyɛw pii yɛsrɛ mu ɛne mo amone na ninamu na amudina mfimfini ni nyinaa ya pamokyɛw nkonwa no dɔɔso obiara mpɛ baabi ntina ma yɛn pamokyɛw pii yɛsrɛ mo FM mic no ɛsɛ aka mienu akodi trombone fo no hɔ sɛ wɔn hɔ a ɛne deɛ mo ma yɛn sanka ọmọ gyinagyina mfimfini no yɛsrɛ mo a montena ase ma yɛn nkonnwa no dɔɔso obiara bi nya baabi atena montena ase ma yɛn yɛpamokyɛw a Joy FM foɔ mo pick up no mpanimfoɔ abasɛm mɛyi mfiri baabi esie no ma wɔn sisi a